repentance and forgiveness. Or say adwensatra ene bonifache anase boni fafri. Abusiafo yebeda nyankopon ase na otwe asan ko abetu yebion yede asede mu oden ene de batwedi ampo nyankopon sanse ne pe na amamenu mienu yeda so chi enkwamu kota emu nyinara yene wo esia adisia watu no di se ye nyini wo yene onyankopon ayonkofamu anase growing in relationship with God. Yene wa ya adisia no bebre na otwe mu no ye no hwe ne etoso edu no na ohwe atifi asem na ose adwensachra ne bonifache yeba sisia yekase adwensachra ene bonifacha eyeden ya no kase papa mintimi no ntena bi efiri se makwa asole manya adwensakra no se de me ye ne ye bone obesi amadu didi am yes na so mi to ni interpret me ye eye kamade Yesu Kristo na kokum odwan ede ne nwoma no ebe kata wo Uvia ensiye there should be a transformation. amane hye abusiafo adofo no mo amutie ne mo amohwen yebesan amamo akwa abaso nkokwan so na afi ye de asedanso de amamo se de biarada modi mo afidie de to London Ghana Menda Kwanjifo Sabbath School na afi chosemu empensempensemu se na medi kankan ye kota yi mu nyinara adusia ne wo sua ye okwan ye befa so na yetimi anyini wo ye ne nyankopon ayonko efamu ye adusia ne bebre na otwem no ye wo ne etoso edu na maboafo no aye krado a enche bia meyi mu de akyerɛ mu yewia ye de eti anu addition mu ansa na no meyenkutie enwum emfiri Revelation ombrasisia Simba Ebrahim Osaye Oni na Yedo Efrise Ode Badeshi
so okano bide obona suturo ninyina ye odontia ensura nensuanya no ye o ninyina ye odontia o awo yesu doing maya ya mentia sio odobenio odobenia mentina ni suntesio okano bire obona suturo ninyina ye odontia obo nensu pa nensu enyanu yao au yesu de ya mentia sio odobenio odobenia odobenia odobenio odobenia Yada Revelation Singers ase nyuma omude adi yen adisua yen mu ade amande na me fasa akwanya so na mada adwumaku TV adwumaku mienu a omufasa ye adisua yi ehwete etra ekọ wiase afana nyinara 3ABN Ghana TV and Hope TV Ghana sa adwumaku yi omude ne omu ya nso mu TV adwuma no onyankopon asem ene omude bo dewro na se ne nyina yenim no yankwankwa no mu yintoboa kakra no mu di miamia mu video mu se ne be asempa no ebetimi atre akowiase afana nyina ebia na wontimi nkoka asem no anase ebi kura mpa a wonnim twosem no anase wonya adaji mpo nkan na nso betimi yi bibi kakra de aboa ma wonso enam de wa yenso ma asempa na timi atre akọ wiase enyina se wakoma anase eka wakoma se obeboa se adwumako ya obu se won number eda yemfoni na nifa na frɛ obi bejo so kakra bi obetimi no fa boa wo mo na onyankopɔn so ebehira wo pa eye miwie dia miwie ni saada na meba efie se na busia form wo menchen ha se no mayi wo mo de akyerɛ wiwie na fe ya hwɛ yen adusua no mo media mo somfo Bismarck Mensa ene ye ho adom mesan ewo John Mensa Thompson eka me ho ewo ase no pini ye mo akwa ba ye nua Bismarck kada se ye to nsafra watimi ene yen ebedi ehie mu ase me call manima Sister Grace ababio nso ena eka ye Sister Grace ye mo akwa ba kada se ne nso watimi di odo abo odomo na fe me call ne odi honom nso a Sister Agnes Tete nso ena eto no sage ye mo akwa ba that's say in the top nsafra oje pene na afi woni ye ebeye addition na me ko eto no wa Elder Frank aje enso na echento Elder Frank ye mo akwa great that's say hu ache kakra that's say that's say enso what me abase ye for addition bra ye chefo ene na se ne ye beye no ba bia mo obiara no hobrase mu obesi utrase na fe Mama Thompson abompaye ede amaye Pamchoma yamompaye yada wase na me a wo boss ro boss ase yada wase wa we nyankopon ade nyina emu wo se yemfa aseda mawo nti yada wase ne de so sa ayo pe na wadum waka ye ho se yemram besua wo ho asem Kristo ye yedi adusua nimu yede ye ho ehye wo nsa se bekasa fa yemu nsem be free anu aba no enye ne efree wasaf Yehowa enye se ye ka keke ne mom ye nso ye mfa bibi emfiri mu se ne bebenya nkwaje ama ye kra foforo betie nso ye do mu nyina ehye wo nsa Kristo beka wo ma ho na fe adusua ye besua fa adwensakra ene bonifache hui ma yenya adwensakra wo bibi ye nam ye nsan ye chi ne ba Kristo esanse wa ye krado se odi enfum so be chenti odi enfum so a chen enya home amaye kra yeda wase se wetie wo odi emunti amen amen good mesa mamunyina akwaba bion se ne midi kan ko kan yero kote mu ye disua yesua no ayede pa ye yedru mpampanso a no kwasem se wi hu firi mu a enyeye ne etoso edu no enche biara akaba na atwemiensa na fe de kota no aba na wieye fast wo hwe last week adisua na ne lesson 9 o se bone asempa no na fe emra wo hwe Kristo sumpa e fapem sa nsamfu amiensa we ye nsam a edi akotene pa wo Kristo yemu emunti ase no na fe se ne mfa so mfa nye adwuma no
eya na no den kakra but emu odin kakra but last week no yetimi tie enema bi ase efa boni se obeto embra eno se na waye boni na enam se embra no enye solution to boni nti uhia de obejew free sa boni na wato no eno na ye asempa no. It was very very simple eya na ye wadwunu mu kese se adusua no wanya kwan antia ya ye ho adusua wo YouTube wa ba bia wo hwe na so obetimi scroll down ho no obehu sa adusua no wo click so a obetimi atie se ne wonso obehu discussion no se ne esiko na afin so se nde na ye wo first time a wo hwe ya ye be stress se obe subscribe to your channel no na afi wi nso adon se mia adoma no se ne be ya ye video bia wonso wonsa ebe ekabi enti nano ye twaso from last week babia ye di esi ye no ena de no ose repentance and forgiveness en ka bosem no ye fa afri 1 John chapter 1 verse 9 this again say why you crowd na betimi akan amaya 1 John chapter 1 no verse 9 ye hwe de o say ye kan ye body tra o ye do kwa for the tin ni say o de ye body be cheye na wati yan ho afri dia entini nyina ho amen amen good yan hwe ese adwensachra first of all yan hwe caption no adwensachra ene bonifache ye ka se adwensachra ene bonifacha eye den ya ye be chra se sentiawa. Okay, Bismarck medase se ye ka se adwensachra ene se ne dikan Donika say you recognize say adeya maye enye adeya maye eyemfumso de betumi aba say bone bi na waya na say wafum wunua na fe wonu hu wo saade na woye na wohu say enye no na wapemu wa confess say nya meye enye enti onua famefumso faiden fa cheme a thought that there is restitution say bia ofa na ade a wode na ade ebe hyem ti senia Zacchaeus eye no that's right and I say okan no and e wo transformation say esan say masre boniface nti mensan enko sa ade yi ehu biom and e repentance say what 360 say ade we de enya ade a meye biom and forgiveness no say wakwakosre na ye de a chew say emum na ka sotwe we na ewo ho ma osan se we ye ba ku mienu miensa nanso esan se wasere nti media chew enko oboni hu biom nti typical example we twere se mi ba ku eye the prodigal son parable na Yesu Kristo kan abra abrante no nani ba ne ho so no osan ko ne papa nchen okono na onko se ankokoye babium na okose nkokoye akwa nanso ne papa ede ne mfomso eche no ebie ne nsem oba ye kra no to pono ema no esan de no kotena bebi e wo se eba etna enti se ka repentance and forgiveness a ya metumi aka ho. Do we have any practical example say yasetena mu say wafum obida ena wanu ho da obide obani ache oda ana say hwan na wahu say wakosa tibia we mu a wa demonstrate a genuine repentance na fe wanya forgiveness. Yeah, me so kakra bi dem say ababa we bi na no wo na oni obi kunu a woska oni na etwe na ana so oni na hihye ho na papa ni woska to extend say o to fie ma no o to kas ma no obi adwuma kese ma no tina no ho to no wo hwe ono ahwe ne ma me na busua nyina na sofo bi koe so okoka nyamsem ba bia na wo motie na onya akwanya kokotie nyamsem ni bi to tie no hu se se nipa no mpa amene ne yesade se ye bone fi se we ye obi kunu na amene ne yesade no enti se metimi anya bone fefrefre rade ho a ene sa wo ba no ho age se bi jai be ma na chiridie na metime ho ansa na metimi anya forgiveness e free oba no ho ene nyame ho na otu anamon ekọ obema na one ne yesade no ka se papa mintimi no ntena biem efiri se makwa asole manya adwensakra me husa de me ye ne ye bone na bra okọ ho no papa ne ka chen se wo ye hye wo se han wo se magi me fie wo se nya hwe
wɔse mɛgye me car wɔse nyɛ hwe wɔse adwuma ne nya mɛgye megya wo nua mu nyina wɔse nyɛ hwe ampa so papa ne gye ne nyina afi ne nsam ɛma ɔbaa no 300 no bɛda 0 fi sɛ ne oni hwe wanhwe na busua nanso na ne gye sɛ wanya awurade na ɔbaa na ɛyɛ ne kuru no ne de bɔne akyɛ no na awurade so de ne bɔne akyɛ ne nti onya adwen sakra twe ne ho firi enka wiase ade gye ane nkɔwom no ɛbɛfa Yesu asendua no medase pass for with one my very practical example ehun adusua na ye ba be hwe no nti hwe eni animu nsem na say one of stories nso a demonstrate repentance any friends forgiveness pa ye time a Israel for years woden na Moses kwaje mbrasem druba na ofri ba ye na afro mo ye ohuni despite nsanchene anyame aya chomu na omusa ye ohuni na afio nkomosom abosom no onyame anse wo mo kra empo nyankopon de wo mbone de che wo mo emosa oda Moses onsambra no mbeye onsa ye fofrompo esa de ma Moses de koye one of the examples and so chere repentance any forgiveness e wo hase ye kum no stories we bi beba na fe mama abusiafo so acheche omo adwe ye hwe adusian ne dikan no o say the rush of life and say abrabumu ahopre ye bet dikan akan bibi yenhwe Isaiah chapter 64 verse 6 sister I guess what be Isaiah 64 verse 6 yenhwe asama ewo hono Isaiah 64 verse 6 no see da yenna ayede ne huntie da yen adetini ni nyina te se ntumago afiafi da yen nyina kusase ahan da yen mumu yesu ayen kose mframa amen amen Eda Frank yenhwe the rush of life or say abrabomu ahopre eno no ehun asem te say Bismarck da say echi atiefo ne ahwefo nyina topic na nkasa ekasa ema na ho na no kwasam se enei so hwese de abrabo no eko eni ahopra adasama especially a Christopher yedidi obra na chi a se de wiase drimika tentempa na yenso ye drimika esano no yade a ahomete eyie na babia wiase ekono yempo yepese yesan wiase ho ne santi ama eniema bia ye agirifo a enni se ye di akire no eno ena yen ye di akire na fei ye bo moden se yenso ye betimi anya se be ya ye bra ye bo na asasi so no ye betimi ewie peye. That's right. Na adesua no emma yen emfatu ho kama bi efa eraba bi a oye okwanhweni na ebrebia no ohwehwe se oni nyame ayonkofa no ebewie peye. Yeah. Na adesua no emma yen emfatu ho bi a making kan na mu se enne ya brabo aye bo no twaka bia nantemu. That's right. Esan se eraba no na otwini nyina odi ye adwuma ko adwuma ba kikikiki sa na edru homeda eno oda sori anopa no ohun se na sabe na dwaye ho enya hundie papa enti o na dwen se obetwitwi ho kakra. Yeah. Nti otwitwi wie ye no na fe o san wura dem no hu se ne bucket one so sabe wa dwonso agu empa poda so nti DNS o ye do ye ne se obeyi na o de akose machine mu na wasi na o yi no nani ko bo omoniema bi nso a na otwi no mo sha ayefin eso nti osa na ema nyina de ka ho. That's right. E de ko she machine mu esiye owie no na fe won se na otwi mantimi anya aduane bi a de be kwa asore nti ene yesa mepe aduane bi a ye be ye na ye de akwa asore eno nso eje ne brebi o ye aduane na won se ye didi wi a ye se ye nya dessert bi na ye de pa yanum
enti eno so beka adwuma no ho oye wie na no hu se na otwi na kese metumi kunu atade a ode beko asori mantimi anto enti sa na tie die na mebo moden a na makoto atade no na oye sa na mani nyina wie no na dwen etwe eba no so se homeda na meye sa de we miampa enya de a na metaye na de eye den na adwen onya ye no adwen foforo san ba ni tirim se na se de oye wonya mfumso bia eye ade no so hunya ehia e wa brabo mu a eno so oye a mfumso bia ni hu abusuafo edurbre bia obonsam etimi fa na da kwan bi so e ma niema bia ekotia ye ne nyame ntam nkitahudie no empo bra ya hunu e tre yen se de ye na nye no na obonsam nso de adwen foforo e ba ejirim se o we de se enye hwe eno nso e ka brabo no ho eno nso ya onye hwe ye kenkan Lucas mpa eti edu nchemu aduanan ekosi aduanan mienu a adesua no ma ye mfato ho bi ewo ho efa Mary ene Martha omo ne Yesu Kristo nkomo twetwe bi a ekọ so eho ante agwa bi a obetimi akenkan ma ya na fe yahwe de wo ho Luke 10:40 to 42 na Martha de obre no ho osumpi ho na obegina ho ka se Erade o hwe se menua eja menko ho na mereso enti katre no na omeso me mu bi abia na Erade bua no se Martha Martha odwendwene na wo ha wo ho nneoma pii ho ade ba ko na ehia Maria de wayi de eye no eno na orinye ne nsem amen amen enti eno na Yesu Kristo abone tofa ewo ha amayen nneoma pii wo ho a Yesusu se eka brabo no ho enti yeye a enyehwe menka se enyehwe nemom no se ye man no be ye hia de echen ye ne Yesu Kristo enchen kitahudi a na che se ya pao abrabomu enema na sense ye benya de ebeboa ye nkwaje enti bra ababawa no kenkan sansem yi ana se besi ni tirimu no o se osuye na na reko se one Yesu Kristo entam nkitahudi no wama niema bi abetwintwan anamu agirifo adesua no to aso ame hu se enye se de niema wo se ye ne homeda ana se ne ni se ye ne homeda ho asem na opese wosi sudua wa nemom no se ye ma ewiase niema fa nkwaje mre ye no enu mom di ye bre nyina na ye ne Yesu Kristo a ye entam nkitahudie no esin toba mu a eyibe ede ohaw ebebre we asetena mu enti adusua no trend se ye pese ye ne Yesu Kristo enya yonkofa ye ne ntam nkitahudie no ekoyie na Yesu ehu yen na yensu ehu na nyumbi a menkwala brem na ye wo fie ne ye tato pa se wonim nyame na nyame nim wa na wo ya bragu enti eduru bra bi a ye fa ne se o de me ye de emfa hwen me eni nyina ka obra no ho nanso bi a de wo ye nne wo nyame ntam no edi twaka abeton ntam nkitahudi a sabe homeda no pa ebi a wo se wo da wo reflect wo niema nyame aye awon akwan nyame afa so abo ho ban ni ade no ye ma obrai ni mu niema no ebe bu fa nyina so na fe ye niema bi a ekire no ye hu ne se ye ho atoyen de nanso na ye ni nyame ntam no twitwi aba ntam tie sere rade se omwa yen na wiase niema eje ya basamu ema yadwen nyina koso ema empo ye te asordem a na yadwen wo se ye bepon na fe yakoye niema bi a emfa nhira bi amre no nyame mwa yen ne yadwen ntimi entwinsi ye ne ono nkitahudie no so nenumum ebeboa yen ama yen kwaje etimi awi peye ewo Yesu Kristo din monti amen amen
me da say Elder Frank ache waya de pa say wa ma ho kwan na nyame edi wadi djuma wo sa kwan so yento aso the second one e wa ha say no o say Holy Spirit promptings and I say honhom kronkron no atenyi ahodo ode nyankopon e describe ne ho in Hosea share description nyankopon the man ho na fe yemra the Holy Spirit prompting so ansana yebekọ eno so no yenhwe Hosea chapter 6 1 to 6 no yenhwe sen ensemi e wo ho no Hosea chapter 6 no 1 to 6 yenhwe de wo ho Mumbrama yansane nkọ Awurade nkyɛn na ono na watete yɛn mu na obɛsa yɛn yade ono na wabobɔ yɛn na obɛkyekyere yɛn na nu akiri no obɛma yɛn nyankwa na da ɛtɔso miɛnsa no obɛma yɛn asɔre na yɛn nanim nkwa na moma yɛn hunu na yɛn te Awurade enim die no wasiesie na difre sɛ adekyeɛ na obɛba ama yɛn sɛ osu tɔre sɛ bemponso a etogu asase so ɛdeɛn na menya wɔ Efrem ɛdeɛn na menya wɔ Yuda na mo adɔyɛ te sɛ anopa mununkum na ɛte sɛ obosoa a ɛrepentam akorɔ enti menam madifo so mabubu wɔn na mede manum asɛm bɛkum wɔn na matemu ayi adi sɛ han verse 6 na mepɛ adɔyɛ na ɛnyɛ afɔrebɔ na nyankopɔn ho nimdeɛ sene ɔhyɛ afɔdeɛ amen yan show sene nyankopɔn ankasa describe ne ho ɛwɔ in fact especially the 6 holom no wo de hwɛ ho konkron na atenyi na ɛho asɛm te sɛn Mr. Patromdasi na ansana beko akenkanis no abase mi di ma say obi na oni ni reto no hu say atamuntam nkoyie na bema no ehu say eniama nkoyie na oka say waye na yiri boni wa kansem ya obi a kire no enti obeko na wakọ akopa na cho afede na osa adwe say na say mi yiri krade oye na say mi yeli sa ana no ni fo kakra na enti etere bi ho no masana aya na yensi yeye say yeye bibi na nya na epese ye justify na yedi nioma bi sisi akaka say na say we kra dem ye say nche na nya hwe na ye ni nya mintam no ye pese edi nioma bi eyi ye ho no but enti na huku no ho say ebe boaye say ne ebe ya ye kosa atibia nim a ebetimi aboye na ya twe ho afiri nioma enya ho enti quickly person in kai John 16 verse 8 no say na onu die se oba obeyi wiase atan bone netinene ne atemu ho enti honhom no yes ebeyesa enema na beginning no at on Yesu Kristo ka so kwa yes o de honhom de but honhom ne de na beyi atan beba ya hu se we ye wenye enti senia bema ne ka se bia na ne ni deserve no ni ye ne so ne se ne bi wa ye nya me bone na ye te se ye pese ye beji atum papa enti e ko Hosea ho na e dey kan ya kinkan na osi Awurade na watete omum enti se ye bone a eya na yenu ye hu na se ma yenu ye hu etere be ho ye pese ye beji atum enti Onyankopɔn o aso a na wasan atenetene yet say ya ofo ya na tempanyi fo ne mofrate o ye bibia enye because we menye enti say bo we say o kina me onko so nse sa de mi ya say ne beba na Israel for no afedie Onyameka enti o say Israel time no so bi wu a 3 days and na declare ne pa say we wu enti na che say boni o ma kom na yet say na o ma wu enti 3 days and na Yakopon ebe nya ne o bi say na Yesu Kristo the New Testament mo wu ye no 3 days and na oh sorry enti Israel for boni na yet say like o ma wu kra che say spiritually no o ma wu but 3 days no Yakopon esa sorry enya ne o na yo so be ka so mo kwa no ma saba enti most of the time no I to say ya doing second emotional superficial. That's right. And I acquire kakra chane asa akwakoye. No Yakopon si opa doing sakrapa. O so opesity
ese afɔdeɛ ɔte city o yes na afɔrebɔ enti enya mesuma da bia me kɔ ba abesi amadu dindi am yes Sabbath school me to me interpret me yewe ɛyɛ kama deɛ but onya me pɛ city ɛde adwin sakrapa enti ɔsi efrɛ me yɛ ɔdɛ Israel me yɛ ɔdɛ like say ɔsi me pɛ adɔyɛ na enye afɔrebɔ na onya kopɔ ho dim deɛ sene ɔhye afɔdeɛ yes enti ewo bi sɛ ne yɛ ne yɛ esi gidi a enuma ne mu gidi ewu yɛ ɛda sɛ enuma nkwa na gidi ka ho no si ne na akɔ ha ne ha no te ne onya me tu me fu sɛ ne abɛyɛ no me nye mfra koma me yɛ si tie ma no ma me nya kokwasa na me ho kyena me ne ho yes yɛ fa yɛ ho nyina ma Awurade na yɛ ma ahono na nya ahono pa adeɛ na ma yɛ ne nti ma nyɛ sɛ Sister Grace be hu nti na me stro but me hu sa de ma yɛ bɔne da bia me yɛ bɔne na me sɛ ku Yesu Kristo bi to nya me hu me bobo na me hu sɛ bɔne a me yɛ ne nyɛ na me twa me ho firi ho me sa akɔ ho bi na nyɛ ani so deɛ ɛnyɛ deɛ ne ba me ho it's like patron that's medase say why na sa de amaye yanto aso was say real repentance and I say no kre adwen sachra no yenhwe se ne no so esitie ye kan enkan Acts chapter 3 verse 18 and 19 Acts chapter 3 18 and 19 yenhwe asama ewo ho na onyankopɔn amade onam na difo nyina enum ka kato ho se Kristo no behunu amane no abamu saa enti mo nsachra mo adwene na mo nane mo ho na wapepa mo bɔne amen amen great enti yenhwe Thompson it is saying real repentance and I say no kre adwen sachra Bismarck medase eda mpenimfo so ase omamudi anim ede adesuan nkyerɛkyerɛmu eba real repentance se yɛhwɛ yɛ wiase a yɛwɔ mu yi a ɛya meka asɛm bi sɛ sisi a nokorɛ ayɛ subjective nti meme nokorɛ ɛyɛ different from o nokorɛ depending on baby a wugina na mmom nokorɛ wɔ hɔ ne sɛ onyame asɛm ɛyɛ nokorɛ na tim hɔ daa it doesn't matter wo nokorɛ onyame asɛm deɛ ɛyɛ objective obi no obetumi asesa no se yɛhwɛ a ewiase ɛtɔn baby ɛma yɛn sɛ nipa benya ne fa ahodie sɛ ɔtɔn akɔnɔ ɛma yɛ bɔfo bɛka sɛ indulgence ɛne self promotion nti akɔyɛ sɛ bibia bɛyɛ me self me hia nyame me hia sɛ mia me de me ho mia metumi ayɛ nea mepɛ ɛna afei so we tend to rationalize things sɛ BBC a na sɛ wei deɛ ɛnyɛ hwee nsɛ wei deɛ wei so yɛ ese na me so me yɛ ese nti ɔno na wayɛ sɛ yɛbɛgye ato mu sɛ nea yɛayɛ no nyɛ no dabi we tend to rationalize it saa na adwene ni nyina akɔyɛ ba sɛ yɛhwɛ John ɛne Yesu Kristo a wɔn nyinaa wɔn ɛka asɛm baako nti sɛ yɛhwɛ Matthew chapter 3 verse 1 and 2 na John as in John the Baptist eka say, but say repent for the kingdom of heaven is at hand. Abra na obode ro na otufo say mun sachira mo adwen na asɛm a ɔno ɔka ɔde siesie kwan mu ama Kristo so ɛbaaye no ɛwɔ Mark chapter 1 verse 14 and 15. No so kind of said the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand. Right. Repent and believe in the gospel. Nti Yesu Kristo so ebeka adwen sachira ho asem. Nti nam ka so omienu nyina no na omo nsem omo ka no eye asem krona. Nti asem bisa ne se sansem na no omo eka omo kaaye no. Is it relevant today? And then so sa adwen sakra ho nsem na irrelevant. Na meka say indeed it is relevant today. Nti see yehwe ya ken kansem na yehwe Acts chapter 3 verse 18 and 19 now. The story behind it and say John and Peter and omo ko asori dem no ko tububu ani bi obisa wo mu sika ena John Peter ka che ne say sika na dwete de ye ni bi na mo Yesu din mu sori na nante ampa osori ye enante afa nipa dom ni nyina betwa hia no mo hwe won mo se na won ade ben na mo aye
ɛna Peter ɛhyɛ ase ka kyerɛ wɔn sɛ ɛdɛn na ɛyɛ wanwa ɛwɔ nea yɛayɛ mu ɛnyɛ yɛ ayɛ ahoɔden ɛne yɛde yɛyɛ na mmom Onyankopɔn a ne ba Yesu Kristo a ɔbaayɛ no saa Yesu Kristo no Abraham ɛka ne ho asɛm Isaac ɛka ne ho asɛm Jacob ɛbɛka ne ho asɛm nanso ɛsane sɛ mo nyinaa no mo ani efra nti mo bɔ saa nipa na asɛnnuem ɔno ne din mu ɛna yɛgyina ayɛ a yɛtumi ayɛ saa wanwadie yi enti saa de a mo nso mo nsakra mo adwen sɛnea ɛbɛyɛ a mo bɛyɛ refreshed na ɔka saa asɛm no ɛma nipadɔm ne nyinaa ɛte nea wɔn yɛɛ no ase na wɔn adwen ɛsan kɔ Yesu Kristo a na waba a mo ankasa mo yie no ma yɛ a yɛbɔ n'asɛnnuem no nti ɔtwerɛfoɔ no ɛma yɛn repentance sɛ ɛyɛ akwan mmienu sɛ wobɛhu sɛ nea wayɛ no ɛnyɛ that you go to a severe pain ɛwɔ bɔne na wayɛ no sɛ wenu ho ɛwɔ ho na afei we take a gyinae sɛ saa deɛ wei deɛ menkɔ ho biem na me extended no from nea writer de maayɛ ne sɛ ne di kan recognition sɛ wobɛhu sɛ adeɛ a mayɛ ɛnyɛ ɛne di kan sɛ recognize sɛ adeɛ ɛnyɛ ɛyɛ bɔne na afei no wenu ho ɛwɔ saa deɛ no ɛne the pain na ɛwɔ sɛ wokɔ mu sɛ adeɛ a meyɛ deɛ ɛnyɛ koraa de ni sɛ meyɛ saa deɛ then you confess nti you can confess to yourself confess to nipa na wayɛ ne mfomsoɔ no anaasɛ you confess to Onyankopɔn sɛ nyame mayɛ ɔbɔne then John Nicodemus restitution nti sɛ bio obi na wayɛ ne mfomsoɔ ɛwɔ sɛ wo restore no back to baby a no wa you do it we are and see there should be a transformation. And also for free, we say, assume see, not to say you, but to see the who say was sacra. Assume see done any home if we said you will disturb you, Nasa will be a way in Sapa. She said you was Nasum is a pan and the day. Ye share one conquer we are say on by Utumuse Nipano, baby, Akoso, Ewo, Nimu. Now, yɛhwɛ sɛ wei ba repentance ba ɛdɛn na ɛde ba sɛ bɔne fefre bɛdi ɛbɛba kye sɛ repentance ɛdi kan ba nti sɛ wansakra na sɛ wopɛ sɛ ɛde wo bɔne kyɛw a ɛne wo mu sa ɛsiane sɛ mo sɛ mempa kyɛw nti I'm sorry ɛno na nyɛ repentance meaning sɛ neɛ wayɛ no wankasa wonu wo ho wɔ ho nti wo srɛ bɔne fa kyɛɛ den meaning munu now 1 John chapter 1 verse 9 I can say me say if and a memory testing I say if you confess our sins he is just and faithful to forgive us say kan yɛn fom so a ɔyɛ no kwafo ne tini ni say ɔde yɛn fom so bɛden ɛbɛkyɛn Onyankopɔn de saa akwanya no ato hɔ ama yɛn nyinaa memeka ho wɔn so a wotie me wo so ka ho sɛ ka yɛn fom so a ɔde bɛkyɛ ɛno yɛ abra wanu ho na wɔhu sie gyinae sɛ saa de ama yɛ wei me nkɔ ho biem nti nyame fa mfom so fa kyɛ me ɔse wayɛ krado so ɔde bɛkyɛ no ɛnyɛ sɛ ne wo woti kɔ sɛ me ka na mmom ɔkyena me dan na me ho ana me san akɔ ho biem real repentance ne sɛ wanu ho na wetwa saa 360 no sɛ wo nkɔ ho biem na Peter so ɛka asɛm bi mɛsrɛ ma sister Agi akan amame 2 Peter chapter 3 verse 9 Erade ntare ne bɔhyɛ ho sɛ deɛ binom bu sɛ ɛkyɛwe na imom ɔma ne bodwo kyɛre mamo ɔmpɛ sɛ obiara bɛyera na imom ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ba adwensakyerɛ mu amen so Nyankopɔn ɛnkyɛ ne bɔhyɛ ho nyame ɛhwehwɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛba adwensakyerɛ mu nti nyame ama yɛ mmerɛ nnɛ yɛ ɔdombrɛ ɛma yɛn nyinaa sɛ ɛwɔ sɛ metwa 360 ɛwɔ sɛ medane me ho na mo sɛ woyɛ asoɔden a there's going to be a time a saa ɔdombrɛ no ɛbɛtwam nti ɔbɛka sɛ ne ɔyɛ fi nyɛ fi ne ɔtene ɛntene saa mmerɛ no na grace period no yɛaka atom ɛtwam nnɛ
ɛna ɛyɛ ɔdomre ɛma yɛ nyinaa sɛ yɛbɛdane yɛ ho sɛ wonya adwensakyerɛ a sɛnea John kan ɛwɔ John chapter 15 Yesu ne kan John chapter 15 verse 2 and 8 no ɔse me ho ban biara ɛso aba no oyi na biara ɛso aba no oyi ho na so aba bebree 8 yei mu na wahyɛ magya no wonyam sɛ mo so aba pii ɛno na mobɛyɛ masuafo amen ya hoɔden deɛ yɛntumi ɛmfa nso aba na mmom sɛ ɛnu yɛ ho na sɛ ɛba Kristo nkyɛn a ɔgye yɛn na wɔtwitwa yɛn ho yɛka ne pruning na wɔhyɛpi yɛn na afei yɛasɛ no nti sɛ ɔdɔ ɛni yɛn mu a na afei ɔdɔ aba yɛn mu sɛ yɛ akorɔmfo a afei deɛ na yɛatwe yɛn ho afiri ho sɛ yɛ murderers a afei ne yɛatwe yɛn ho afiri ho na yɛahyɛ aseɛ ɛɛso aba na yɛ testify of the goodness and the kindness of God ɛkyerɛ afoforo ɛsiane sɛ Kristo asesan yɛn nti sɛ ba Kristo mu enya adwensakyerɛ ne di kan ɔde yɛn fom so ɔkyɛn forgive us there is a revival there is a reformation there is a transformation there is life na eyi saa bɔne ɛkam ne free yɛtirim we are relieved eyi yɛn free saa bɔne adesoa na ɛso yɛn no ɛma yɛhu sɛ nyame ɛde yɛn fom so akyɛn afei deɛ ɛyɛ light nti yɛn nam a yɛn ni saa bɔne afɔbuo ne biom na yɛkɔ yɛn nim te sɛ nipa a ɛte Kristo mu a Kristo de ne ntoma na akata yɛn ho a yɛtu anamɔn ɛwɔ Kristo mu medase pa wayade Openi Thompson wayade pa sɛ what me habibi sa real repentance no cre adwensachra wayade pa we de wa ma yehu se enye se waka de na me sorry ni bia se wo se ma se de ma kan man kan ye de ja me sorry enye nu bia se na okay enu bi na ye timi ye no se waka de out de se wo se de me kan ye no wo se ma ka se dia wa de me sorry enye nu but say wo nu wan ka se openi in fact manuti awo asem efiri ma no bae na nka nyesa na wose meka no na meka ye no maka ma natra timpacho fambo enu bi na we ka se e real wa demonstrate wa acknowledge se wa yomfonso na wanu ho na way forward no wonsa nyesa bion ho nchechemu na ode amaye wa se na yenkwa yo sufficient grace adoma edoso well yadi kan hwe aka ho asem kakra Exodus chapter 34 6 to 10 no mean say sister Grace obe ka ho asem kakra che but yenhwe Romans 6:23 na from there you better say Romans 5:8 2021 no na mama sister Grace abamu ha say Romans chapter 6:23 na you wahuri aka 5 no 8 20 and 21 first Romans 6:23 6:23 na body akatua ne owo na onyakopa adu achade de na akwa ye na Awurade Kristo Yesu mu amen great yes Romans chapter 5:8 20 and 21 also Romans 5:8 na onyankopon yi ne do a do ye no kyerɛ efi sɛ yɛda so ye ne bɔnyɛfo no yes Kristo mu ma yɛn amen 20 no amen na 2021 also Romans 5 verse 20 21 na emra no de eba sɛ emfumuso enoso na de bɔne adɔɔso no adom abro so akyɛne so na sɛ de bɔne di hene owuo mu no adom nso enam tenene no ɛso ɛdi hene afa yɛ na Awurade Yesu Kristo so ekoda enkwam amen great sister Grace yenhwe adom a edoso yi yenti asesen Mr. Bismarck me da ase tiefo ne ahwefo so me da mo ase na me nua no so mo di kan so me da mo nyina mo ase na Mr. Bismarck me di Grace ntina o di Grace ma bia and I near behest was say adom no kra de dodo yesey that's right o say adom e do so let us say wa adom ne nya ba kope o hwe adom o say Awurade adom a eje nkwa adom a de bone che o say adom so esesa abrabo yes adom a de nipa kwa nkwa jem e wa adom bebre wo ho say
adom ne dɔɔso na ɛtene te sɛ yɛ kurom nsuo bi ɛda hɔ a atene saa so ɛnwe da wɔse adom ne te saa te sɛ ɛpo a ɛda hɔ yɛyi mu nam nso so nam ne nwe ɛnsa da saa na adom ne teɛ wɔse adom ne dɔɔso ama ɛdɔɔso abubetimi yɛbɛtumi anya adom no ahodoɔ bebrebe onyame adom no wɔse ɛhe fa kora de bɛnya adom no onyankopɔn de ahyɛ ne ba Yesu Kristo mu wɔ Calvary asɛndua no wɔse sɛ wokɔ hɔ a ɛhɔ bɛnya nyame adom no wɔ hɔ fi sɛ yɛno nti na ɔmaa ne ba no bɛwu sɛ me ne omienu yɛbɛnya wɔse sɛ de bɔ yɛni kɔ a ne ho nyinaa pa ne ho bɔne nyinaa sene na wɔsa bɛma wo ɔbɛpepa wo bɔne nyinaa na ɔbɛsa hyɛ wo new garment na wokɔ Psalm 103 verse 8 na wɔse mmɔborɔhufoɔ ne ɔdomfoɔ ne Awurade ne bo kyɛrefu na n'adɔyɛ dɔɔso Awurade ɛbo kyɛrefu na n'adɔyɛ dɔɔso ma yɛn n'adɔyɛ no nti na wokɔ Exodus 34 no a verse 1 to 10 na wɔka sɛ bra Moses ɔkɔkɔgye mmaransɛm du no wɔba no obɛhu sɛ Israelfoɔ na yɛ nantwie pɔnkɔba no wɔde gold ayɛ no ɔsɛ ne bu fuiɛ ma ɔde mmaransɛm du no nyame de ma ɔde hye so ma ne bubuiɛ na bra nyame bu fu Israelfoɔ no sɛ adɛn de nsɛnkyerɛnne ama yɛ akyerɛ mo ɛkwan a mede ma fa so fi Misraim bɛpɛ ma hɛ nano nti monhu dɛ ma yɛ ɛna mekɔɔ sɛ sie ya mebɛtwe ne ho kakra yi no ma yɛ ɔhɔ ne bu fuiɛ nanso n'adom ɛdɔɔso nti bra Moses srɛ ma wɔ mo no ɔkache Moses sɛ saa fa boɔ no sɛ ne sɛdeɛ meyɛ no no mede ma wo ne pɛpɛpɛ ne saa foro bra mepo yi so na wo ba mo bia ni wachi ma aboa bia medidi so na me nsa nyɛ foforo ma wo ne nyina kyerɛ adom a onyankopɔ wɔ ma wo de gye wɔ mu na wokɔ 6 ne nko an ɔse na Awurade betwa mu nanim na ɔpaa mu sɛ Yahweh Awurade na nya ɔse nyankopɔn mmɔborɔhufoɔ ne ɔdomfoɔ deɛ nabo gyerekyere na dɔyɛ ne nokorɛ ɛdɔɔso ne mmɔborɔhu no ɔno apae ne din ma yɛhu sɛ ne din siteɛ na ɔyɛ domfoɔ ne mmɔborɔhufoɔ sɛ sɛ na bɔne siteɛ biara no onyankopɔn de bɛkyɛ wo nti ɔsɛ sɛ na wobɔne tie biara no bra ne hɔ na ɔde bɛkyɛ wo ɛnyɛ adom a ɛnka yɛ tete ebia nka ɛnti ha ebia nka megyina Plaza Hotel bi charge dendenden ebia nka obi so tutu bɔtɔm ebia nka obi yɛ nneɛma bebree a ɛnsɛm fata nanso adom ne nti me no bie no yɛnya akwanya yɛte sɛ onyankopɔn aboa me abɛtena ama ɔsɛ sɛ na yɛbɔne sɛ yɛtumi so di adanseɛ ka de nyame ayɛ ama yɛn sɛ nyɛ nyame a ɛnyɛ adom no a ka bia nka baabi a ne nka ɛwɔ no ne nka ɛnyɛ nti wɔse ɔde bɔnyɛni biara wɔ hɔ sɛ woyɛ asɔre ni sɛ woahwe ase sɛ wonya asɔre ni ɔsɛ sɛ na wo bɛɛde ne sitie biara no wɔsɛ wo ba na wo srɛ bɔne fafiri a ɔde wo bɔne bɛkyɛ wo onim sɛ bɔne wei so onim sɛ bɔne wei so sɛ na bɔne ne sitie biara no wɔsɛ bra me nkyɛn na ɔde bɛkyɛ wo ɔnkae wo bɔne biem to ɔsɛ bɔne no onyankopɔn adom no twɛn yɛn baabi a yɛbɔne bɛkɔ akɔdu biara no wɔsɛ adom no twɛn nti wokɔ Luke 18:13 so kɔ so tugini no na ogina kyirikyiri wo so ayɛ bɔne no ogina kyirikyiri no ka sɛ Awurade me nsɛm fata nti fa me bɔne kyɛ me ɛbra na ɔno so afarisi ne ka sɛ mayɛ wei no wɔde na ho nneɛma watimi ayɛ ne hɔhoa no ho no wɔso de bɔyɛni ne deɛ ɔgye tu mu so ayɛ de bɔyɛni nti Awurade mfa adom ne nom no saa so na akɔ Psalm 34 verse 6 na ɔso hia ni tiem na Awurade tie no na ɔgye ne so ɔgye ne fi na ho hia nyinaa mu enti sɛ na wosi tie bia na ɔse tie mu adom na yɛ ready wotimi gye tum sɛ wayɛ bɔne nko ade a onyame se ɔde adom ne bɛdom yɛyɛ bɔne so nyinaa no ɛnyɛ ne ɛkɔhwehwɛ no wokɔ Revelation 3:20 na wɔse megyina wakoma pono akyi na mebom ɛsɛ wobɛtie me ne sɛ wobɛhini me a ɔsɛ mɛbɛmu na mabɛhyɛm na me wadidi hwɛ yɛyɛ de bɔyɛ ni no ɔsɛ yɛyɛ relax na ɛhyɛ dɛm o Yesu asa bɛgyina pono akyi bom sɛ yɛmmie no na wɔmmram ɛfiri sɛ adom no wɔmpɛ sɛ obiara bɛyera nti wɔdo na adom no ɛbrɛ yɛn ɛti me nua maa ne me nua mɛma sɛ na wobɔ ne sitie biara no wɔse adom ne wɔ hɔ abo so bra na bɛnom bi na wobɛnom bi a wo nipadua no bɛyɛ frɔmfrɔmfrɔ bɛyɛ kama me nua ɛntena hɔ ma bɔne mfa wo nkɔ wuo mu ɛntena hɔ ma bɔne mmu fɔ sɛ adom biara ne wɔma ne mfa wo nkɔ wuo mu bra na wɔde wo bɔne bɛkyɛ wokɔ Romans 6:23 no so a wɔse na bɔne akatua no wɔ wuo na Onyankopɔn adom akyɛdeɛ ne daa nkwa wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mu wɔse bɔne deɛ nakatua yɛ owu na Onyankopɔn na adom na yɛ grace ne deɛ wɔse ɛyɛ hɔ forever sɛ woba ne nkyɛn nko ade a wɔse wo nsa bɛka me nua ɛma bɔne ntwintwa wɔ na ɛma bɔne hawaye mu bɔne mpiapia wɔ sɛ na sitie bi abra wɔse wokɔ Romans 5:20 na ɛkɔ fam no so wɔse na deɛ bɔne adɔɔso wɔ hɔ no wɔse adom aboro so
nyame adom buru yeso nyame adom so adom no se te se pomu pata wo se anwi da wo ba wia wa se fisi ya wo mi amadu ha da ben ya ka se fish a short da yen ka da de bie nya namwe menua wo se ye koye nkotodwa anim na yesre bone fefra onyame ye odomfo so de ye mbone be cheye menua ye de ko na ye no se Romans 5:8 ne so se onyankopon yi ni da o de do ye ne kire efri se ye da so ye de boyefo no wo se Kristo be wuje ye menua hwe de na efese ye wo se ye bone no wose wo maane ba ne be wu ye se be ya de moja no ebetini age yen ne be pepa ye ho bone nyina wose ye da so ye bone no ye ya de boyefo no Kristo ebe wuje ye menua ede na ama na atwintwa wana mu ema bibia ntwintwa wana mu wose ye mra ne nchen se na esitie bia na wose adom na flow saa wose wo odi boyefo ni wu nya de fe wose san no wo pe to wose san na odom no ohaw no amane no dadwe no koda na ne tie bia no wose bra na o ma obi no ma obi ebe ma wo ho ato wose adom no esosre ye bone wose adom no ebuso esosre ye bone entimi nua wutie me ema bone ntwintwa wana mu ema bone enya asole enkase obi atia me na aso ntimi gya asole wo gya asole a wo kwaje bebo wo gya asole a wo ntimi nya nkwa enti bra sorry na koso bom paye enye wadwe mabu obonsam hunahuna wo se wo nyi nkwaje bia oboa wo nkwaje enti obonsam tie awrade da bra adom na se na adom ni flow na benum bi wo Yesu de mu nti amen that's it. It's like grace why are there papa why are there watch adom a edoso me da se onyankopon enhira pa afi yenhwe ne di awieye na afi yemfa nsoro yen addition na so say atade a ne boy den chance so na say the most expensive robe no parable bi ewo yen kan ni na meka emu asena fa mama da franka bamu na afi wa cheche se ne yen tisa asemi asemfoi ase Matthew chapter 22 1 to 14 no abasama efa wedding feast ana se epona osikani bi eto ye na afi okusuma no ko ase omunkofre wona watonsa from so ombra okoye no obi ama for the second time okoye krampo no obi anso ansamba na afi third no ase ki wo de ko street no so obi oho bia no frɛ no nabra na ombe enjoy no ho ampa omudi osie yoyo ekofre or street guys imo baye obewura mu nso ebema wedding garment no ahye wura mu ebema no ahye wura mu ebema no ahye unua bi ko fa ba bi wura mu ye hu okon fa ko wura mu in fact sikanini namu no okoto unua no bisa se na unua wo ye den na ba mu a wo de won sha tade bi unua nya asem bi anka o se ne monchekere no na monfa no kwa abonten na monkoto no ntwene yenhwe sa basem ya Yesu kan o se sa na osoro ahimam no ebeye sa basem yo kan no Matthew 22 1 to 14 Eda Frank ene adusia yesua edebe ne mfamfiri mu and that's the Bismarck the most expensive robe etina masem bi se dika ne se megidi se wo ha nyina no ye bekai ebrebi a dikan a ye to atade bi a na ye hunu se esombo ne boarding pa ana so se ye to ade bi a ewodin na ye hunu se ade de isan se wo me hunu nti no amanfo hunu se me gina bie sonko bi wo asase so ye wo enima pi wo wiase a agigidin ye ba fashion na sefo a Louis Vuitton ne Gucci ne sane manam wo ho a obi hu say yes wo ye oga wo ye sofo wo ye nipa wudi mu cars ne ade Lamborghini Bugatti ne Ferrari any say wuti mu a ye classify wo say wo ye nipa sonko bi wo obre mu san say ne bo eden sana na ode toto entade tade a ne boarding sane ma o kan nyina no ewom yasasi so no etimi define na so said ye di biatie o society because papa hwekwa ni bia ni ho a obetimi atosa na ma ye bobodin yes na me ye mfato mi kakra tade bi ho a e bia $40 million sabe e bia wabusua santi nyina ton mu nyina kora na muntimi ntosa tade no nanso ebo eda so a obi etimi eto na ye ba Kristo mu a said ye wudi kan narrative abasem no
ɛma yɛn fa osikani bi a na ɔtɔ pono na fe ɔtɔ kɔ abɔnten kɔtɔ nsa frɛ nipa pii na edurubere bi ɛte saa yɛde nsɛm yi yɛn ho ano me kɔ madwuma so me yɛsɛ ntimi nya homa na mpo yɛn a yɛbɛti ɔfrɛ na yɛbɛba no koraa no yɛn so yɛba yɛwɔ yɛ nneɛma bi a yɛde ba a ayefuhyia no ɛwɔ sɛ yɛtimi ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ accreditation that's right so ho yɛwɔ saa tumi ne sɛ yɛato nsa frɛ bɛ ɛbrɛ bi na yɛ susu saa de suan ho na obi asɛ mbisa yɛn sɛ na sɛ me na me ba bi na wo bɛfrɛ me sɛ me mmra yɛfuhyia no na maba na me nhyɛ atade ne bia adenti na sɛ wo bɛkye me kokume agyedifo di adesua ne pɛ sɛ ɔma yɛte aseɛ ne sɛ nyame frɛ a wafrɛ yɛn no ɔfrɛ yɛn sɛ ɔbɛtew yɛn ho na wayɛ kronkron mɔma yɛn hyɛ no nso sɛ yesu mogya a ɔbɛhwie no gu Calvary no ne nsɛm aprakuro ɛne ne mfem mogya no saa mogya na nso kura atade tenene a ɔde hyɛ yɛn a emi wie pɛyɛ nti obia ntimi ma nyame nkyɛn wɔ bra wɔmfrɛ no mɔma yɛn hyɛ no nso ɛne nti sɛ wobɛgye Kristo frɛ no so deɛ a na neɛ woba no na ne tenene atadeɛ no wogye bi ahyɛ anaasɛ ɔde bi ma wahyɛ ɛne nti wobra bi a wobɔ no ɔbra woba Kristo naase no ɛwɔ sɛ wogya ne nyinaa hɔ na n'atadeɛ ɛyɛ tenene anaasɛ sɛdeɛ ɔpɛ sɛ woba ɛbɛyɛ wɔ ayefuhyia n'ase no ɛno mmom na wobɛda n'adi nyame ma edurubere bi a yɛgye ɔfrɛ no so yɛba Kristo mu a yɛbra bɔbɔne ne yesu sɛbesɛbe tantan na ɛwɔ mu na no yɛpɛ sɛ noa ne yɛpɛ sɛ yɛde bɛyɛ adwuma ɛwɔ nyame ɛnaase nyame ɛnyɛ yɛn saa nyame frɛ wo a ɔte wo ho wɔyɛ ɔkronkron ɔma senti a ɔfrɛ wo no ɛso ba mfasoɔ na sɛ wotwa adesua no a ɔse akoa na ɔnhyɛ atade no busan sɛ madamfo ɛkyerɛ sɛ na onim yesu onim ne sɛ sei na yesu tie ɔyɛ kronkron ɔmbɔne ne nkekawa bia ɛni no ho saa na yɛte yɛnim awurade nanso edurubere bi a ya na yɛpɛ sɛ nneɛma a ɛwɔ yɛn ho a ɛnyɛ no still na yɛkare de ba nyame anim wɔbra atade a ɔde ama yɛn no ɛnhyɛn mɔmɔ yɛn hyɛ no nso sɛ trenene bia ni hɔ yɛn papa bia ni hɔ ɛbɛtumi ama yɛ trenene bibia yɛ nnwumadie anaasɛ yɛ mmɔdenbɔ bia ɛbɔ bia ni hɔ a ɛbɛtumi ama yɛ kronkron wɔ nyame anim sɛ ɔno no deɛ ne nka yɛn ho a deɛ yɛ nyinaa no sɛbesɛbe yɛ ntoma agufin sɛdeɛ akenkan sam no ɛde ma yɛ sɛ mpo yɛ trenene a yɛtumi yɛ no ɛyɛ ntoma agufin ɛwɔ n'anim ɛne nti yɛn mmɔdenbɔ ɛntumi ma yɛn kwagyeɛ adesua no twen yadwin esi Adam ɛne Hawa so ɛbra na ɔmo nyɛ bɔne no na Kristo trenene atadeɛ no ɛhyɛ wɔn ɛne nti na ɔmo nhu sɛ ɔmo da adagya ɛbra ɔmo yɛ bɔne no ɔmo abɔ mmɔden sɛ ɔmo de fig leaves bɔdoma haban ɔmo kɔtete na afei ɔmo de bɛkata ɔmo sɛ bɛyɛ a adagya ɔmo ɛda no ɛbɛfiri hɔ nanso still na ɔmo da adagya ɛno indicate sɛ yɛn yɛbɔ mmɔden sɛ yɛ papa yɛ bi betumi ama akata yɛ bɔne bi a yɛ so a ɛnya de a ɛbɛyɛ kɔpem sɛ Yesu Kristo na kokum odwan ɛde ne nwoma no ɛbɛkata wɔn ho a ne gyina hɔ ma sɛ mogya nhwɛ ngo a bɔne fa firi nya den ɛma ɛno nti aboa na okum no no de nwoma no ɛma ɔmo duraeɛ no ɛkyerɛ sɛ ɔafei deɛ ɔmo adagya na ɔmo da no ɛfiri hɔ na ɛno toa so sɛ Yesu Kristo nso ɛbra nipa yɛ mfomsoɔ ne yɛkɔ bɔne mu no ɔma ne dɔba Yesu Kristo ɛbɛwu wɔ asɛnnua no so a ɔhwie ne mogya ɛde gu yɛ ɛno nti wɔ mogya hwie guo ne mu no ɛna ɔwɔ trenene atade a ɔde ma yɛn de akata yɛn mfomsoɔ ɛne yɛn mmarato ho ɛno nti ma yɛn nsusu sɛ yɛn ayɛ mmɔdenbɔ bi a yɛbɔ wɔ asase so yɛn mmaransɛm a yɛtumi de soɔ deɛ papa bi yɛtumi yɛ to nnwom sɛdeɛ akekan no yɛn interpreti yɛn yɛtumi kyerɛkyerɛ Sabbath school mu yɛn yɛsɛ ɛno nko ara nti no yɛn kwagyeɛ is secured no sɛ Kristo adom no ɛne n'atadeɛ no wɔamfa amma yɛn anhyɛ a ɔbɛfrɛ yɛn sɛ awɛ wobaa mu sɛn ɛbaa ne sɛn na woba a
osoro ahiman mu a treni atade a yede ma obia a obabi no wonkoa wonibie ene nti na yedo ye kan wasi kwa ibrentuo mu ama woni owo akoko ahye ene nti de adusuan de ma ye nyina ne se atade a sombo na wie pai a wie asisika bia ntimi nto na wode makwa no Yesu Kristo nkoa ene timi de ma nipa yetumi ni ahoden enim ene nti yemfa ahobrase yemfa nkotosre yemfa nidie emre wrade na ase no be ma ya konkron wonanim wo Yesu Kristo din mu amen amen me da mase abusiafo ase na yete yen adisia no ebe esi Onyankopon enhira mo se monyi mo afidie amfa mfiri ase na ene mo ayesa adisia yede next week die no so ebe premo nyame ya adomo a next week eno so ya adisia no kwasem ne se kama pa yi se ne this week ye no ayi sana next week nso bra na afi ye ne wo enye sadi so setbacks akwansidie awodo ye ne Nyankopon ye ayonkofan ye pese ye ne nyini akwansidie awodo bebre na twiyen emwayen ema ne Nyankopon ayonkofan entimi enyini next week ye ne obeyesa adisiano si utra se na me master grace insure adisiano so ema ye da wase asubwe hini tona madom so ade ya bedruni ebeneze nyame wana madom so am ya kan ensem no a wo Sabbath school mu agu ho ye de atiefo ne ahwefo hya won sase boaye na de kan no mo so hwema na omuti a omunya mu nti ase ye nyina mfa nsesan ya brabo ese upia nam se sesan ya brabo abefa ya kodida ensada wo Yesu de mu nti amen amen